Hey. Oh, Daniel. Ah. Adebasa. Papa, what you say? Adebasa. Abaya Herman friend man, this are so paying. Ah, Asambe. What you say? Yeah, what you say? Actually, na Adam se friend man se nepe. Sir, this are so who you feel any mom sir. Paying this paying us on what you say. We be so Adawroma. Wose, me mo me bra sa. We ogwa wo bakuri mu. Ana me ne twetwe nkomo. Ne nkomo koro na wo party. Nso nya dia be hu. Ko pem se wo tin nkomo na kuru wo bia beti. Papa, yes sir. Na wo afa ne ma hu se mantie wo kuru wo bia ba fro bia onu ne ko wa. Okoyo. Papa bia nkoyo we. Na dia ntiri obi ankoyo na tu se we dia me pe ne na koyo. Papa dey say me o ka kire say me nko fe ne mla ya. Who said ya wo see you when you na me say Papa bodam papa pe wona mla nko wa yin nka kire ni say papa pe wo nti we na o so papa nko nka kire no ka kire ni to we yi na o ko ni say papa kire say o the person to when so pe wa we na wan ti ase ogoda papa mani nkum na ko nko na bia ni me be bisa so pe ni ma mpe no wada wo ma mpe no ye da me mpe ni ma me kwa wo bia say me kwa me mpe no papa wo pe yi la kan me mpe bi ma wo ma be bi ya ko nga say ba nyini ba twa bra kora wo de betra wo be mate papa wako me kwa koda wako da yo ma be ya ko nga ba nya ba twa bra wo pe ba beti asa fa de wa twa bra na nene ntira me ko fa de wo twa bra na nene ntira me bo ma be wo kuma me ko fa de wo twa bra na nene ntira me bo me ma suma se ko furu bi bra wo ko akaka chere se me be pe no sala me se be me da pa me se bi papa be kum mewu be kum papa o be kum ama money ni ndi ayo kona mena Bruba papa ma ba ma kwaji ni papa me ngwaji bi aba na wa na su oya me papa wa bo mi tentem wa prem wo hi wa simu aju pom kose kokoda Samson papa komo nem kokoda ago etema Adasan wo bla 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 Adasan ai mesi me fie kwa ka me ba wo anita Adasan ade a waye no na nanu mu hira wo hayre na nanu mo ho ban wodi flem ufibem onum o mo akwatenti a apomdi wo Adasan de waye no eburu yonko so wona metimi di metasi me bu akasa yonko bi sirinu a ebinu wonni pa wo kodwa awose ye hwe so niema na wade ye ade ya wo keke de etema me hu yi wada me awose ohu de meka me no mo be awose ohu de meka Adasan kaka wutiri mu en kaka wutiri mu se me nya hwe me nya de bia eso mu bia ma wa wo ba wa so a wo mo samane akasa kase na no koma na mbedi yo no upa se ababa wana ukoto no kwanso ase ogwade ne be fie ni ko kontiri ho no Adasan why dey matu ho na mawa ko kontiri fie ho de mani ko sabi kontiri fie o se ni tuma ni nani Adasan ye me pani bia wo se bachi dem ko no sa me ho tisia men kase mo chewa Adasan o se matu ho na mo na mu se de makoma so ade a Adasan we ye buru makoma so atraba ma adwem Sena we di wo Adasan me hu no awose gumi very fair me kam tim se sia me peni Adasan wakoma so ade waya adi o waya adi papa Adasan me gina wo iso ani ko mo na edi no abebre se to adwum e ho hia me tu ho na mo wo tu ho nsam Adasan me si to wadwenim abebre se sei no me ni bedi nkomo na ma dom wonya ho de me so me ka bi wo se no wo so wo tu ho na mo me nya na me di mani na ehu ana edi me peni bia man ka re so wo no so wo kasama me sisi ano wo ye me kasama fo me so me ye kasama fo so hu wo be den wo sha se no yiri sen abebe se bia no me tu ho na mo ai me tu ho na mo Adasan me ten se de be ya wa ko mo beto yem matimi mia ntimi die no ane ne nkasa
But no say me be me bia me ho dwo. Me ho ni ase. Me ho ni hawo. Me ho ni amane. So ho. Me ye be ma so onyamia. Ni nkwa na nyina na do. Na we na opwentwen. On de na no ye. Na mo yi wo so boafo na ma wo. Afi ne mate ase se mpani se ba bi se no. Ba bi ye. Adasa. Yenko. Mo enko ene de so fu de. Yenko na mko baba. Na no frantare nyina wo. Wai ni nyina. Na akora be adwuma ni nyina na wai ni nyina. Ai, me so je ni chame o. Adasa adai. Ene yenko. Me de ene no. Yenko vensa. Adasa yenko. Ene se ba ye vensa. Ahoba ye ne vensa. We de je na ba. Ye be vensa. Ye be vensa ga ne me to me bo asa no bia nka. Pen wa mo ye basa so. Me nyin san sai da me nye basa adasa. O de yenko. Ene je bia. Ene so bo mi o hempa. Wa ya de. Amen. Ba me ba ha nyina ne se. E baby a me gun sana me ya pai bia. Ye me ho ni se one me kun. Wo ana se me na wotsena. Na ye popa. And once in a man me ba ha. Se me no be kasa. Se bibi wo ho na se be kimi aye afa ho. Nkwa mi sempa nana. Ejiri se na nanom a esu ada yepa no. Omo ye na nanom krojin a ewo ye man mu a omo ye adwuma. Isan se na nanom ni makoma mu. Se wo odubru ni medo. Ebe ni si enam do we senkwan. Odubru ni. Se wo beti asia mame a Mami kwa ina me nwaro. Mo be ye me yira utosu mienu. So what you say? Me ye bema. Bema die e be nfo kwa na ka se mi se. Enkwa nkuro no. So e kumu bema. Che wo mu abi abenkwa bi a. Na me ya fa nkra no. Ana se katikonto bi kura. So manya na wi anu ma we. De bi ana ho tendenden. Na se abenkwa na wo fi ase di abenkwa nko ade enche wo maswa kaja na da ho wo be ya epeja afi wo na mfiche na akura bi tware ya wo bo se ho na bo se enwi ni nyina ye se enkwa krontia na so tiwei ni woni se wa ye kan yankwan wo hire ise ya ma wo kwa na me nwaro na be me gira otoso mienu odobru ni hwe ese dro wa kura tu kwa kura efie tu nsuo chi kura pa wo hwe me a me yare kura pa wa na hwe me dada so what you say eso what you say na me no wase bebre Amen. ye E wo mfa me do. e afa kojo ka kojo am ya to aso Amen. me So do what me fa de nkan kojo. kojo am ya Kojo amen. E wo mfa me do. o do bebre Metimi aye bibia ma. Nemu. Se me beta ware so paadi. Ni na doma. Bin sita. o do bruni hwe nya botre tie ni ye aware die yo duma kuma hihye wo ye den anu na se me yiri no a ukosuro ba fom kura wo no me ware o nti no nya botre so se me kase bi a me ware o moto so mi no na nye se bi a wo be ye me yiri ketwa se do wade wanim be ye fom da ono ase ma ye onwa de o ti ase na me ye onwa de wi a ye be hu kwan be foso betena se ba bi mpokura ma bo sisin kakra na wo aho an ma ba wo o ya ben kwan wo ye kokko yi de ya ben num bi ya an ma ba so me ba asusu a bi ya bunabuna na ma ba be wi na so what you say na ma ne hawo me Amen. je chusu se de am guzu a me je chusu na Amen. on to bruni What enti na offer do wani mi no hetu. e be pai won e be pai Na wani na ho.
Oh, I pay no catch me. So, Nina my party be a catastrophe and some of the other. The other dear, who say, Bano or fell for into me, Pamano. So, you know, be a me casa me Pamona, cream, go a bit matem. Now could tell me be our name, what it? Ɔfɛɛfo. Ana obi wa no baako mmienu wɔfɛɛfo. Obi wa no baako mmienu wɔfɛɛfo. Me na me yeboni. Ɛnyɛ saa. Wait a minute, so near fashion why? What for a cheap, Miss Low? Of a cheap. Ura, it's Ababa couldn't la coffin of a curu. Umama Quenya say, Many you can come. I mean, who is my penny? Ura. The bono, the ocean was say, one kind in cheap. Besides, and anything, and so be a bonana or see Debbie. Oyale, or see Debbie. One carry was one carry. You were semi jeering, a too heavy. Now, and then if a body for a very asset, could I be would be? Maybe Mrs. say, I was here, may at the whole. And for better, I say, what come with your guana, what your beginning, I can answer. And what ten one babet and a half a dear for. Into by the nechi. If you bet me about say, ya dear Moyale, or I do how ya dear. And what the other. Every crew has a bit me about say, a yabusun be a say chocolate when she be. And I forgot to show about Bessoya. Yes, I name mammy and son. So I was one hour when you was you and I wouldn't use you. A year, we didn't even have on a part. So my way and walk will have been no maker. And now so one who didn't even will be never born with our. They may now. The old I just made us say that's it. Michelle said to one more. Then many more but to one more. That's what's up on us. Now, as a man will come. A bit me and okay. Said it be a million man, Tanasosa. Sabi, you need me for buying on it. Until Michelle, I am Quano. See, queer been by. Found to one among call. And could be Sabisa. Open a bosoon, and Missa. Simple be free, baby. And now, so why you be been with Johnny? This year, our Basha. Until you cook a chain one and make almost all the more. You were Jayapa. Was he Jayapa? Now, Mrs. say, continue if you all own. They begin everyone about who to be a while. Country meaning it. So, would you be able to bear so no? Maybe, the attorney say, Mimini yes in the air. You will be winning chair once uncle. No, quite one him. Sabri in some contract catcher. So, sure be cinema. Oh, I was so crab of him. Then so, Yanti be dear. Yes, is say me now. What come at it, my general? I bear and keep busy the rules to say, Uncle for more muscle. As I saw better. If I believe me, dear. But and yet, if you coffee a film can come almost me. To one more. You know why? And a crop so the audio over TV war when I can't say an inch of me. I am a few. Why? Not just. And yet, a young quite a credit to say, now you are Bonoban quite. You know, it's really a baby. And that's the don't see. A baby another Macumi Diaco. Now we are near picturing. And me, I don't know. Come up here. What's it? A glass of Drawer! Eddie. Drawer. Hey, Drawer. Eddie. What do you say? We are near more 7 away. Now, what did you? None of what was you written about today. No. O ma kwa for na wa yi ne to akunya de abofom. Hwa wo ye. Wo ka kwa de hotro. Ame yaw. O man ko for man ko na so ne yesu ne ko yi ne to akunwa. Wa ba me fie. Ha yo fie. Ha me fie. Me no na si dan. Na ka ba ko dwaman ko afta bobi. E o man ko for hu ani wo papa. Hu ani wo papa he ame kan chiro.
Adama baby ma wo tia me wo to akonya keke na meyi o. Na kaja strama na egu so. Ha! Ejaba no. Eri asem. Duwa weni. Da wani ya ta wani ton. Na ni free anko. Hwa wuye. Eban ko si dia mu no ye sum no. Hwa wuye. Mesho. Nana, ma kuma mrafo. Fansa me na ma betia wo na. Wo die am say ya hu bibi What? ehwie gu wa adwenem. Na no mo kra no mo ta na chi me. Mesho, nana. Ya tere. Mesho. Dia ina besie. Mesho. Anyere mesho me na no nchia. Hey! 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 Misro kwi. What me ya me kwi? Na no mo kra ta me chi na no nim say dia wo ye na sai na nye. Firi mi fie ha koda mi nya kwan. Benji akonya edi nkom. Nka wi chano. Manu wusu wani ate. Wen kwa de me na edi. Nana manu wusu wani ate fi no. Mesho. Nka wi manu wusu wani ate. Dia na obeka. Dia na obeka wa be wia na ma che wo. Kronfo bia so wia na ye che na ontine nkasa. Me na wa be wia mi o wia ma di. Wanya na nana ni ate. Na dia. Saka ye ubi. Ena na gani nye tse wa kwa pa usum. Wati. Ami ya mi do na no nse ka. Woni tumi ekuta no. Na dia ban hui. Woni tumi ekuta no. Tumi ekuta no ye de jingo fokunu no. Wo man nyina ye ti. Ni sam na hye. E na ye de. De wo ye. Woni mi se wo tete na nanu na aso. Wa hwe ase. Woni se wo tete na nanu fa wo Me de se so. wa hwe ase. Na nanu ba mi fie di ehirasam pa mi so a. Wo ana wo be so jasrama. Ade agu wo so be bu a. Ameya. What we jama ya tan. Be be ma ya tan. Se konfa o san kuta bodua. Ameya won sha de so. Be ma nya tan a. Be ka mi sa no meda. Ameya so. Me da se. Aha me da we What? me o. Me da se. Me da me badu. Se afam sa mi ya ponche. Me se. Se nya ponche mi ya kraman. Se sa ade bia wo ba de ya no bia se bia mpo ena wa fa wo ba fa de a na mi dinachi. Kala mi so tere mi. Wo di mi matam. Oh, facham. Eye bufuo mo so ewia bo. Na wo Finsan no wa bontesa. edi. Me De bi wo nya sa wa ha. edi. Edi. Dika ko dem ba to. Ya nyam sa. Eye ma na me ba ha me da me mpa. Oh, me si ya wonu kasa anyam si, anyam si. Me de. E ba ga wo. E go ba. Me pa na ha die. O ya mi sa no a. E ya sa bo mi si koto. Sa. Ai. To mo na beti no. La bo ma ba ko E na cha. me se ko ya me. Ise bi a o Na di ye. me se ko. E o ha mi Mi pa. en kodde. O di o ha mi. Ya me ya. Wa ye ba fa e ke ti dia kan. Therefore, what out of my yourself. Therefore, you are down what's my now Yakoba you na so now see the one money the ball. Or therefore, you Usman fi nkwen ye kwen ni sa pepe ye chirin konko ni na so ilu on so a ohne bi ogo bia ye chi ebo ebusa no se be bi se bia ni wa wayira a mo hwehwe no na so therefore omu bia ni wa am ka se omu de sia ya kroni we ni be bia chi be bia ye ko ho na so ye dem we ba bia ujide ko therefore ni ba Timothy say nkwa wo mantemo ha domi abra ye ko e bo mai ye ko ho titirim ye ko ni na therefore tra ho kra offense ni na mo to aso ko offense ko do offense e na mo obia so mo ni mo na efo obia se ndise bia na bia ni se na madam wasi some small body of say yo sisi am adiasa so enforcers adiasa asamasa mo ya de muti mo hwi mo ache so mo kona mo ko bibi na echi e hu de mai why therefore akaya ko da masini ya besele kwanda why
Au chini ya fundo ya Akyɛdeɛ Papa. sɛde mpɛ biasa mpanin sɛ odwan a wɔpɛ fie aba no wobɛhu na ɔnenam tɛntɛnoa na ɔnenam tɛntɛnoa saa na kyerɛ sɛ wɔpɛ fie ayɛ dɛn aba na ka ehu sɛ ɔdɔfoɔ ntasuo tetɔ nsuo ma yɛnhwie egu yɛnom Papa, na ebe bebrebe yɛ. ne nyinaa ne sɛ mepɛ sɛ akyɛdeɛ woka me fie ha ae Papa, aso a woka yi deɛ mente ase o. mepɛ sɛ woka me fie ha no wonte aseɛ Dabi, Papa. ɛne sɛ wohwɛ me ba abɛbrɛsɛ a yɛwoo ne ketekete na ne maame ɛfiri mu ɛfiri sɛ ne maame firi mu me nko ara na matete abɛbrɛsɛ a ma wɔanyini aduru sei abɛbrɛsɛ me ne no nko ara na ɛte fie a abɛbrɛsɛ na ɛyɛ ne yere abɛbrɛsɛ ɛyɛ ne ba m'agya no me nam no me biara ne abɛbrɛsɛ na sɛ bɛmpi aduasa mpanin ka sɛ wonnya aba serɛ so sɛre a ɛnyɛ wo so ne da wontumi mfa nto wo so abɛbrɛsɛ bɛtumi yɛ biribiara ma me nso wontumi nyɛ asɛdeɛ a ɛsɛ sɛ ɛyere yɛ dɛn ɛyɛ na mehwɛ wo a m'ani bɔɔ wo so a ɛna mekae abɛbrɛsɛ maame wohwɛ sɛ na abɛbrɛsɛ ne ho nketenkete na wohwɛ sɛ nea wote na wohwɛ sɛ nea mete a nyɛ sɛ ɔfaa me ne maame te sɛ wo pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ nti sɛ bi mpanin sɛ akuma sɛ bi ebu a yɛyɛ dɛn yɛsene bi yɛ dɛn ɛde si anan nti sɛnea wobaeɛ a wabɛsie fie ha yi mehu ne sɛ nananom ne abɛbrɛsɛ maame a ɔwɔ nseɛ do ɛna asoma sɛ bramabrabɔ mu na anigye a na ɔde ma me no wo nso wode bɛma me ne abɛbrɛsɛ nti sɛ nka wobɛpene na wobɛte ma ase a m'ani bɛgye paa sɛ nka bɛma kwan na mawaa wo na wayɛ me yere na waka fie hanom afebɔɔ a wonkɔ baabiara obi nso ɛnteetee wo asekyerɛ a no akyɛdeɛ Papa, ti aka mu a pɛ sɛ nka ɔware me na nka yɛtena fie ha saa aware. ɛno na waka no Papa, wei deɛ sɛ afei na ɔde ato me mu ka mɛsrɛ sɛ ɔma me mmara kakra na mede atwe ne ho sɛ meyɛ hohoɔ menim abakɔsɛm bi a ɛfa wo ne w'abusua ho nti nka mede m'aso bɛto fam kakra na mayɛ mehwehwɛ mu kakra na ɛberɛ ɛsɛ mu no mede mmuayɛ abrɛ wo. wonka bɔne sɛbi mpɛ aduasa mpanin sɛ atɔprɛ ɛtwadwoada ae sɛbi wokɔtwe ɔbaatan ɛmpena na ɔba na ɔbɛda wo nkyɛn na abɔfra ne ɛsu a ɛmpere wo ho abɔfra su wɔnom a ɔbɛda ɛti na mpanin sɛ atɔprɛ ɛtwadwoada ɛti waka mate dwene ho na fi w'aso fam wate wode w'aso to fam a ayɛ a fa to kɔ benkum hɔ ɛmfa nto nkɔ ɛka sɛ nifa hɔ nom wate sɛnea mewɔ adɔfo no mewɔ atamfo wate nti waka mate dwene ho